Yo, Ghana ma adeshiman. Ni mamu nyina mo aha. Ene de manima ye sere. Fize na ano de meti ye na ene asesa ewo masum. Nti mani age ye nua ba o keka ensenseme na polisifo meka ne se Ghana polisifo ni Nigeria polisifo ka bo mu a wo mutimi akwaji ye nua ba no mani age saa na ye hwehwe no udi nua bone a ya ananye yo midin no ankasa eni edukofi wo frɛ Agya kwa abrantie aka bidam mese megiso na no ye bedi nkomo ye gusu a ye didi nkomo a mene nana tabri ye kasa na ana ya no moje wo mkanea omoje kanea na chese ye toa so a enye ye twen bia na ye toa so a enye enti emre so ni ho ija ne kwan ma ne kotoa na dwuma so enne esese ye ni ehia ye nyina nim se mene ni nyina ban ne yebo enti se unya program wo ba bi saa na so wa nkwa anhwe ya na wubu ada odi tirifa mu afi no nam kwan so a oba ya twen bia chese onam kwan so a akakra ne waduru a na sabe enuma no mfuo doso a uye ni nyina enu nti ana nei meni nipa kese ba ko a yebo ni din abo wo ye fidie so odi mu no se no fata so Odifoc Samuel ene mene ne ba betwetwe nkomo kra soronko kra mpese mehu na de ban yankasa ne nyina yete nase fise ne nyuma eso ne santi no ansa ne twa ye homra no na abrante fefefefe ya oda afidie so yi ene ye ne birthday na ne papa ne hwan ne papa ne Agya kwa abrante aka Bram mi ankasa mi ba no Alex Edu Mensa ene onyankopon e de afi baako aka ni mfie ho Alex baby a wo bia adu o papa se onyankopon hira wo mbie wo adwenem o ma nkwatenten o ma hunumu o ma wo fie nyansa wo de bebu panyin ni akwada eni nipa bia wo de be hia wa brabom o ma nko wani mo ma ni wonchini nyina o papa na se de kan ye no watimi aba bekura ye nkokora brem nyame wo hira onto nkwa na musuku ni wadisuam nyina no wo moa ya wie ni saade a ne beba kwaje ya bo afon krato ye ba ye de nkomodi no ahyehye so yo Odifoc se obi tire nse office Agya kwa ai nyankasa misisi mu ba no Alex Edu Mensa yo prophet Odifoc let us say yameti ase na so papa mahu amani age Odifoc Samuel de bia na Odifoc Samuel diwoma no makagumasun papa ni nyuma doso o kokoto no nipa se de sigunu so onyansa onyanimpo no de ada se nyahwe eye den a dako no ankasa ebeba ha eni sende onyankopon ayadoma odu aba bedu a minim se eno ani Odifoc Samuel prayer center cancer and prayer and cancer center prayer and cancer center yo prayer and cancer center Odifoc papa media medical tin masum dada se niema a wo yie no sa nyankopɔ de wo besom o man Ghana pa na menim se ebetre e de akɔ nkura atwa ye ho ahia nyina emi free se obi ntine da yase na wo de beba na watimi a kire ne mu de na kyese onyame de wo ye adwuma pa obi kwa aware na esese wodi kan eba behu wo na ohwe awale no okɔ mpokwan no etene anase iduru ba bia ebe ya achewachewo na wodi afutu amom no waya ade matekura se kyese ukwa akɔpa adwuma na se okɔ ne emfa wa bia na nya fie bayi bi mpa na ifiri wankasa na mum nipa de ba utimi ekyerɛkyerɛ no eniema esese woye na onyankopɔn
aye na bisade ama no eye no kresa eja ye no krepa na mechia wa hwefo no watiefo nyina me so na me ho wa me ni age if say me nua keja me na bo mama na ye se wo so person ni me hia na program no eye me de eye ma ho a say legend kese enti se na wato nka no no so so hia wo na che se unuma na wo ye no Ghana for aje watu na se me wani su me hunu hwe enti me twenwa na me so so de wo me ho se ya no musamia na me so so wa ka ma no kore enti mini ake jam na ka kire me in fact ma enije ma ni so na me so me enije pa ba sata na me kwa America enti me ka kire ke se me kwa America akwakoye niema want to be aba so unfu do so oyi nyina enti me ba me kwam bia so me no be hia na ya ba betwetwe nkomo se de atie nti ene na agya abrewa yi puma kwa mu a ya hia a ebedi nkomo ama Ghana fo ne wiase nyina atemi na omiye no nka me de wiase obi biala o aye na adwene se achede nyame de ama no wo de besom ne man aya na manage no pa eno nti na akoduru broni kuro Donald Trump kuro yi obi epe ho akọ na nso duru o si da bi enye ha na nyame se me mesue wasa aba se wo ba besom Ghana ma kire se wunim ba bi onyame bo oto nyame wo nhira na omie waproma na oniema wo de wo ye no soso no oma nhunu mu fita na enipa bebre enya wo soso emfa so na Odifoc Samuel udi hankasa no no ana bibi wo ha de minim se Odifoc Samuel Prayer and Council Center me din pa ye de wo me kwakumensa na se me so de mensa ye ma musa anka eno an yo eni Odifoc papa ede na nyame aka kire wo yo aja me da se bebere na echi ahwefo ne etiefo nyina aja se de ana tie ne se sunsum mu no ho etimi de abusua se ni yetimi de code eto enipa so wo abusua mu a de ese wo ye no ni asesa wo hyebere wontimi nye enton bi wo ho a aja code da so yes abusua no bi wa kuta password da so enti aja wo se abusua no mu a din se obepie ebi wo ho a wo ye oba na wo mu a abusua bi wo a emu ma ho ofe pa ba sense e ma no ho ofa nka ma ne de no monyam beba abusua no mu e di me ma papa beba abusua mu di me ma akese beba abusua mu ni ye di code ato wo ma wale so nese wonu su nim password ya code ya eno na din no se ye di code ato a wale so wo sunsum mu se ya ubehunu sa code na se ubekwa asole abompa ye wo wiase bia bi fasting ahodo ubeye fasting ahodo ama wo yema atwa wo sa ubebre eja enso ye nhunu ade ti a ama wa wade no asizi eja oba no ho ofe pa bibia wo ewoba ho bia wo kutabi enso wo ba akwa wonya kunu edi entira code na da wa wale so bema frɛ wa onfrɛ obiem edi entira obabi was ma bre bema ho pa ada na bema ndie ma bre no na hwɛ bema na gya me ho akwa hwɛ obabi a bema na akɔfa no enso na nye ono a na hwɛ baabi a efire ɛwɔ baabi efire code ne de ato awale so agya efire bibi akyirika ɛwɔ abusuam se sunsum akyirika se wantua ɛdin se obetim akɔkɔ wanim ɛno akyirika no agya akyirika ni se on se ebia meme wo hoyi na me mabusua meme ya asonani na me nana asonani na wode abusua ne baaye no sa nana no ekwa GBB wo ebia na de bedua abusua no na se sunsum o de bedua abusua no ofie no eja sa sunsum ni dimande enti se wo abusua ne mu a tem bia no sunsum ni dimande enema firi mu mo enti se wo no ye hwe sunsum buku na da ho na una nana wo de abusua ne ba ni di na di kan na mu nyina moto ato aso enti obi afiri abusua ne bia di no wom wono so awukọ enti ne sunsum mu no se ebia ye gika pre na kire se wo nipa asomasi wa awale no wo na awale ne beboa wo be kapre no wontua ema awale ne ye mfa ma wo ni age awale ne to sunsum na wo bre ebia miemeti edifu juma na beboa me ben sanse mintua sunsum ka ma chirika ne ntino ma edifu juma no kura me ye kura ye ntiminka adwuma bi a wo ye bia no wo ya ye ntewo nka de wo pese wo kokoduro no so untimi nkoduro ho obi wo ho a wo ye aban adwuma ni wa bre wo adwuma no mu pa ye se nkasa me ya promote no na koduro ba bi enso sunsum na chirika na wontua no sunsum no ntini ama ya broko no bibia won de obesom bia so enye yie
sika no kra de ma no ohunu de be na ne nyina afiri ne nsa obi wo sem na me sika ekura me hunu de me ye hia ne sika na ehie firi me nsem enso obi wo ho agya yetimi omutimi gya no sunsumu ne okwa nanim eduru ba bia ne abusa nse na ye hwe nipa asomasi a wo yi kejamna kwa no wokwa nanim be ye hwehwe sunsum bukuru ntua na chirika die ntine mogya kejamna wokwa nanim sa timunyi sika ne nyina firi ne nsem na ye be twi sika no ye be chi agya ho se obi wo ho a wadi ye sisi fie afa a chire no wotonton ne fie na de obedie kura ayedin ne nyuma nyina asai ne nyuma nyina agu enso se adwene na enkanyame de ma no wadi nya sa ajapade se adwene ne eda wo ho die ntine nka ne ho chire ne sa sunsumu ne ye gisa ne ma ne nyina agu sunsumu ye wa chirika no wantua emma ye gisunsumu ne ma nyina se wo nya difo a na spiritual man ohunu ade obetuma tua sa ade na ma na so obetuma si ano ama wa eja ba bia obekwa akoduru obesa wachi na difo ma memrem kakra na eba sa na ye nananom na adi abura na sese on se ye nananom no mo peye yie sa mom yes no mo peye yie ana eja yedie enafom famekwa ni wiase wiase famekwa ni wiase abrabọ no so obedi yie ne nafom se eti na ye nananom pese eniema kọ yie maye na ye hunu se abrabọ no bia obedi yie eyesei obe wale ama wale no wani age eyesei obetuma tukwa ama wani akwaje eyesei obetukwa ama wanya nkrata eyesei ena ye ne Kristo na be faaye no enti no amasa efie adie ni na ya twe ho afiri ho ena Kristo na ye faaye no so yentimi mfa ni yie yentimi mfa ni yie se de ema watwe ho afiri fie sunsum no ho de a Kristo na wafa no Kristo no so de no untimi ni so ena brabo konkron so yes Kristo na brabo konkron na wo Nyankopon no beben wo no ma Kristo no beben wo no untimi ni so enti wo sese wo wabegina mfimfini wakam nti osura yiw ama asase ayiw so ayiru enti no eyesa na bonsam na nyam de opa bia otimi de wo ye enti na wo destiny na ayese bemu no emem enti ebema agya wa bre ewo wiase enti kire wo hu na se otua na mo ekohie difo bi a na ni hunu ade na wo sa wa akwankire a obetimi obi wo obehunu aka be woni akwankire obetimi de asobo me ba ma memra ho obi behunu aka ba woni hu akwankire enu bi na ye nuanom timi keka ne so de ya obi wo ha nipa no wakwa sorry okohu difo no se ensuo no de ma no se semina no de ma no waba be wisu nenso still problem no eda so eno ho no edi enti akire mu de ho no kra na ehu no se nipa no hunu ka ewie no ma obibi se be wisu ene se enye na kande no a ehokra na ehu no eho no sunsum na ba omoba double enti se omohu se de unya ya obeyi afiri ho enti se ne ye de na wotwe mienu na ese wa ese ye de 3 days ese wo na o ye condemn ne ye ne tentem eti ho na ehu eti eja de ama Odifoc Samuel me ye soro nko ne se metumi bia ma wona chiwade sunsum bia mo na chiwade na me so wotena manimu a 101 de wo mu bia meka kyerɛw wo ba kyire nipa no de di wachi de free wona ase kopem otire so meka ne nyina kyerɛw me wia me kyerɛ wade a enti ama problem na ba ene ma me ni ma me bi hia 101 ofiri nkra ne bae ja otena ase one ne ba ne bae oba na me sema me oba we na ade ne bae sei enti na ne bae na sei na wakohwe ne ba na nimu wo se woni ye ba ye flewa na me se me mintie ko course ni nyina wo masofo nketo mintie ko enti na enye ma me ne nwanwa se onim obia wo ho na oba ye nsem na makango wona no ansem na so no mo de ba ye papa bi firi go so ba ne ya me ne hia 101 me kan de odi ba ye nyina me ka kire ne koko ba bia woni ne koko nsu edem ne de chese eye no nwanwa me kire ni nyina ana se nyame ama yetumi abie ye ni eti etena se saade a agya enya agro ne yedi enti me Nyankopon abie mani ama me tumi a me di hunu sunsumu ehunu na chiwo tumi bi edi wachi bia na chiwade eti ne yefrem akwankire agya ti na me ye soronko awa adifo mu eti agya wo ba me ho nipa adanse a omodi ni bebirebe keja mena nie eye akwankire me kire wo tumi na edi wachi no agya nipa bia wo sunsum edi na chi ne otie nipa biala
a wa asase so bia woni tumi edi nachi e wo bonsam tumi ni nyame bofo odi wachi eti se wa anyere ho a bonsam bofo ntimi yi nyame bofo no firo fise nyame bofo no e beduru ba bi no o ma wo nchen bi se wonye ne de atene na wa ba wo nchen nyame bofo no be firi wachi na bonsam bofo no ndi wachi wodi wachi di aka ho se yedue bia wo pia wako bia anye papa ba bia wo pia wako bia amana na wode okotomu eti sa na wo beduru manim okumase manhia ahembobo na Agya family house wa Agya me chiraw de obeye na tumi na edi wachi na ema wo bren ema wale a wokọ ye wani nye da ema wotọ ne ayento ema sunsum na obeda ema akwantu a wonko a wopese wokọ ne yarufisu wokọ ne yarufisu ho no nya papa wonko a wopese otukwan wa ya enye yi Agya me se boy bi ba me wo se ne papa se wa bre wa ton koko nyina pese odi tukwan na omako embassy 3 times our America ni nyina yarufisu no omko no Cote d'Ivoire ya yarufisu no ana mka kire papa ne se akola no code da no so si ye bie code no wi a me a mesa amoma buku appointment na wom kwa ne afa amoma ka mbo ye nyina me ametua ana papa ne se sa ana se ono wo se woni oyechi ma to me ne na to nche Agya papa ne se woni oyechi fo enti no makasa ade a obegye atum ana me nyankopon fam so na de me kire nyina o me ye na ebie ko na me se wonko okwa de nyankopon kasa kire me se me kwa 2 questions ene ebebusa no 2 questions no so enya question bia obetimi ayi ano kama ampa asa ne siye akwan kwa je visa ne ba oba na me hira no okoye Agya okoye no nipa o mudi na ni mfie mi ensa de ode afekoye no o mutimi nye okoye so nyame asa ya na doma man nsa aka ne nkrata o mudi na ni mu no so bia nsa nka ne de yes Agya o se adifu juma no ye wode ya frɛ no ene ye wode ye wasua yi wokɔ ho school so wako Bible school ana ye kɔ na ye kɔ kyerɛ Bible ka na ye kɔ kyerɛ ne ma na se wo se ho ne nya na ade afa adifu juma no ati se football ti se football on se la no Messi ye de wo no ena obi wo ho se osua yi eti sa na adifu juma no ti ye wode ya frɛ no ne ye wode ye wasua Agya obi wo ho a na yale aka na to dem yade penifo si nipa benya wo a ne firi yade na yade nso Agya 95% na spiritual yade 95% na spiritual man bi wo afigase heye papa no se ne papa na ama o masase kakraka na papa na wu na woni ne nua mam na edoso ti waye koko kakra o ntim fofo no aka no afi bia obi adobi to wo ha na nua baba ko ba ka kire ne se afi we wode mfufo na aka nyina ama obi so omfanye koko enti onko honkonko dobi no wo se what mesuma imagine say afi me do kakra dua anuane se de menya bibia di mensa ba koma no e di enti na me nkonko dobi na de mo obi kura so be eso be ka kire ye entimenti ase to ofa ase ka de ko afu no okokodo kakra Agya wo ba kwam na ne na atwe ne se o ka kwam enipa omufrefo mu ba no enya abo aten bi ne ka ne de dabi this is tan catch and so ye bema won si asase no so ne so betima ba fi a no so ye e bema no true challenge nti wo frefo mu wo ba na atwe no no ka akwa no ti wo mo frefo mu ba na de ne ba fi se enfie miensa na oda ho wo se hine fa no won koye wo te TV so no wo ti wo mo ha no wo chese hine fa ti wo tie me e wo radio so wo tie me nka no wo se no radio ni sinin chesa asa de wo da faako otimi nya hwe wo be sole kura kire biso no ni adane no to timi nka na no se no se de papa wesi kasa no woni na Nyankopon me se Nyankopon betima fa no so aye bibi wo me na wo me de share taxi mu de ne bae o kumasi menshi ya hembo da Agya family house obeduru anam so payin yade na wabubu da fam ne mfiri nyame ne nipa wonim se woni nipa bi akon asase wo se ni ne kan afenu wo hwemanim wase Odifoc ya no kra mi sister ya ni ha asase ne ana o ka kire me se me nkoso a me no di besi ho so na me ko ya me ba me be ka akwam ana ka kire ne se enne Nyankopon so obesa o yade 21 days opanyin wo be sole anante se 21 days ne pa ho da kro pe kura na wan sole na nya Odifoc samo na Nyankopon fa no so ma wo sole wase Odifoc ma da dem mfie mi ensa ho ne 21 days ene be da ayi na me se hwe adifu juma na ye wode ya frɛ no na ye wode wo so ya na me kire ne de ne yene ne nkonkɔ ye ma na me twa na me ma mo twa picture no ma me na me se mia me be ye de aka na nwumre adwuma wo so wada ho a 1 week time wada ho a
we akete oda wa what say eni bi kasa sole kese baako otwa na ni ada no hu bia na sa aba sorry kese mienu otwa na ni hu bia eto so miensa wo so de nsasi ni mpa no so si wa sole ogina ho ti wo ye ngakra no shop no obi na ka kire ne yede say afia ma sole o no say na ye dai wo se me da wa na tin ni kese miensa se me sole aha na ma sole no wo say papa kai eso omba me na watwe miensa na 21 days na watwe pe na Nyankopon pagya no meba sambe ka kire mu se mani age me se Paul amantem bia no wo se na di kanfo Odifoc Samuel no Odifoc Samuel o kumasi heya meba bobo ne telephone number amam bia ye the location ankasa e di asoso bia ye di nkomo ya no chiro number no o tikam bi kura o hwe no wo phone so anhwe awrefi nti chiro number no o de chiro number no bibi bia la ha obia na nya dia waka mienu sampe bi ase mienu pe bi no waka hu ye bewie na ya sa dosuko because matese ne ma wo ye ne doso ejeko unim se me de me kire wade a na ma kire wade a eye papa chiro number no mesre why number odi benya Odifoc no de di kan ye 0245 479 724 30 bio 0245 479 724 Odifoc ne number ba ko no de to so mienu e 050 61 57 020 sa si bi ma 050 61 57 020 sa number we ofra ebesi Odifoc no ankasa so na de ha bia no wa ba aka kire no na nyame pa de nyame de ne ye no eso se wati bi wo wasom wo se ye wo de Nyankopon afre no ene ye wo de wakwa kosua ampa so bibi biala Onyankopon be fre nipa no wo mu no eye sononko dan de wo de wo nyansa bi na wakwa kosua umpe wo pede yi me se oha bi eda so se ya walesem se osun da ye basa se okopa adwuma wunsanka se ye promise and faith nipa na hyewobo se ne bra beje ade a kyen okoya ase wo ye kaka motobi efiri ni efiri wadi kan kasa abusua bi wo ha eye code ne da so ona na for fathers bi ana akoje na ode atoso bia no okoje se wode be efie ye nanso okoye no onye ho hwe enti ayirimu aye tade kese na ayirimu na obaye de hunu mimini ani ozu ni ani gise de Onyankopon amane se ani no ene betimi ehunu de hawo enemy ampe wo pede number nam de ama no me se yenkomo etwa tumrika ne frɛ no se ye onua bi na onte ne ma bi ase ya na doye na efre Odifoc na obenya ne chese obenya ne solution wo ha umpe we na apede yin ansa ne beto aso no yenkonkoje aboafo enkrato no bi mra na ye ba ye beto enkomodie no so ye koya yaba me se nkoma na yede ye mfa bi nsoso na ye hunu ne ewo mu pa ye dosuko ne niam ehia se ye de koko dan eye Odifoc Samuel umpewe na apede ehin Odifoc o ma mani age me de Ghana ha ma medical kan se Ghana ni ba so ofiri benkum so ye nifa epueye atoye anafo okwa atiti mu amempe pa me ye Ghana ni me do me man enti Nyankopon aye wadom a wo be pia sante mem hade na esese ye so so pa asidanka nyame na etere ekonkrofo kuro so no mote wonka na emwa
ubetimi di ayeden abo mo so de abo mo na Odifoc enye ni nyina no aka kire mfise de na matete no edoso pa yes promise and fail Agya ende enya agorokora ebi maame bi awon kran wo se woni be ma na atena abobra na wo firi go so ena wo ma titi wo mo wire mu akoduru nkran wono kura de piapia be ma no so wo me mfiri go so koko na no mo do na kire be ma no start say wo to koko kakra ena de kabae ti maame na se wono ana di dwa kakra di tu aka ne bi ena wo se kakra wanya kura no wo me mfiri wo so da ye na wo mo afiri go so wo abese ne konkran na eniema start say farm wo mo maame no ti maame ne se wo so da ye no to aso 3 times no ka kire ne kunu se no eniema me hunu nie ti wadawro ma me mfiri ha ne yen konkran na sika kakra bi ekura me me kwa nsuo kura me beton ama ye dia start ablabo no ana wo se ne enkran ye ekọ ahene ne ye ekoda enye easy no wo se enye nyame den wo de o me enko nu se de o hunu no kwa na dodo prapra mu kura na ebe yi to o me enko ana wo se no wonko kire wo no de Odifoc Samuel na kade baaye no wo kire niema ma pressure ne ba afom eti wo be kodi a kire oba Odifoc Samuel ebe hunu ansa na de Odifoc be ka ansana waje atum na mka timi me wo hwa na wo mo baaye ne to mo o baaye no na mka kire ne se o mutena se am se opanyi wo yira so da ye bi ato aso mprensa na wo ka eni wo so ba je confirmation afiri mo enna papa ne adwojoy wo so Odifoc ye ni woni nkomo ye ni obia ni nkomo ye ba ya se weti na ate ho akire wo enye oba nso na ate ho akire oba ikura ni mu number na ko oba na wo number kra de an ka so na afro abo amane me ni oba no kura me ni hu nkomo da kan so kan da ye ne kire me am kan asem ne mra wo ho ne ba he nsem ni nyina so no ye gu no na ka kire so panyi de oyirachi ne nkonya me na ebie so akire ne mprensa na mokwa mbenye obi dudo prapre mu ada na muduru pokuyase amunsi musi pokuyase a nipa bia ne be hia first bia ne hu nkomo sam pedudo prapre mu obekwa akokire mu dan kuranya dudo prapre obi ena esi dan wo po obi ama na hwe wo de owo yire se de obeprapre fie wo obekwa akokire oda sa na nyame ayi akire mu sesi e etimu nko ena wo sisi na wo so Odifoc wo de me jiwo nu asem di omukwa yi musi pokuyase wo so musiye sika ne si fom ko wo man kakra bi no muhia aman bi ena wo do masem ntuma nim se de nyame bi esu kire me na wo se oh man se oh anya de me kura na me pe obi am na hwe madam fu bi fie madam fu no wa America no wo si fie na wo se wo mpa small boys no wo mpa small girl etu wo pe abasiri wa wo no wo yire na o ma hwe fie wa ma no nti se mo se mo afa no ma bade a ene mo me yenko ene ko bie dan ma wo mo ene mo start enu anu ba ka fie nti boga ne ba ye obehu no sede o so aye fie no boga no so ani age hwan no start say oboa wo no ma wo sika se o mfanya adwuma ja enu anu ende o mu fie mi ensa na okurum ha eso enche ye ben fie na ni o mu fie mi ensa na okurum ha eja ka eja mena nie me se me ne ko ya akwankire bi eja obi da fom team wo cheso ntimi nya hwe ne ka bebo mama ne so Odifoc ni pass we see that from kimo e say e be ne dey ya odi na ko hospital nya yie eti Odifoc ye be ne dey na msike ye kokko hia kwankire bi na kwankire na e be kwa akoye no menu mio ni nyina na ye ko ye nko toto niema we ni e fa nko ye sa kwankire wo gina hobi me pese wo hunu se bibi wo wiase bibi wo ho ana meni ke nyina obi ye tu car ni ye dia kwankire ndugu ni car ni ani ye koye bola ejaun se ekula kuroketu me bola kese na ehipu na o man no ehonyi no obi eto bola egu wo no kwanti a sa bola kese ne bi so ne yekoye akwankire no na msike akwankire we ye be ye ne nei se nipa no betimi asole a ye wie no enkrama ya wo wiase nyina ba betwa ha hia sesie se ye di akwankire ne ye wie bibia ne ye di akwankire ne se wona enkrama bi ama ha nipa no ntimi sole ese nipa no betimi asole a enkrama ya wontam ha nyina ba betwa ha hia sesie ifo hu ana kesi kaleje na wade beda de yesi ana msesi ye wa ni ya ne frama start se efa frama start se efa ba bia ya akwankyere na msikalechi frama we ya start nkrama na eba wo se metwa mani nkrama bia ma be 2 minutes mse hwe wachi
enkrama na twe ye ho ahia ye hu baabi a ye mfa ka ne nyina enkrama buru treta wo ma twa ka ne nyina ho ahia and was na enkrama ti se wo krom ha no fere yene and am say yes and na kire se power wo wi ase enti enkrama we na ba ha na kwankire na ye be kɔ no ne nipa na sole agya mpani ampa nam kwa mu ba no fere se nipa no se wo akasa wo se ekom no be di kuku ampa se nipa no te wo se si e agya maame bi ne ba maame ne ba ne kunu etua na ma ba me ho na omo kɔ bɔlega yi omo firi bɔlega mo yesirimfo ɛna omo tua na ma ba na me ka kire omo se mo se mo kɔ bɔlega yi na omo se ai na se akola ya ka ho mo de ne be kɔ omo se ai na se mo de akola we be kɔ de aho akwankyere ni ɛnyɛ sa mo mfa akola na nkɔnyɛ sa mo de ne kɔ mo sa mfa ne ma keja me nani ɛna me ka kire omo direct eja me tumiri anu me kire osi na kire si tina keja me na te ya no eja ana me ka kire keja me na se me ka kire omo se wo mu adi akora no be kɔ dia ehu akwankyere ni wo pa omo nye ansa no makɔ nya sa omo di akora no kɔ mo nsa mfa ne ma ɛna be ma ne se akɔ ne malam ho na ne malam se bibia nsi die nti na Odifoc no se bibi besi hwɛ ɛna omo so omo ba na omo de omo pie ya nti na me hu se omo aya no baba ya ho ɛna omo sai wura mu no oba na ka kyerɛ me se Odifoc mi kunu se wakɔ ne malam ho nti malam se bibia nsi nti me ne ne kwa onse na ase ye konto kwa akora am se o munyai na akora ne de se ode ne bekɔ de ana mu nsa amfa ne ma ɛna omo pie na omo kɔye agya omo akɔsire mu no ba omo du omo kɔ bɔlega mo ba no omo ya du tamale ɛna be ma ne ka kyerɛ ne yene ne sɛ onse Odifoc no nka no kore so ɔse akora ye mfa ne ma akora nso ne yede ne ekoyi ti omo ɔse ahwemu bi wo mo twa afi akora no home kɔ ɔsoro se agya no ana akora na no kɔ se akyire no akora na ewu ɛna ɔba ne se hwɛ akora ne na ewu na akora ne ewu ɛna omo ka kyerɛ driver sɛ obi be ewu di speed enya accident nya hwe di speed duru Tamale Government Hospital mu yi akora no to nurse for no nsam akora na ewu ɛna ɔba ne se hwɛ mimi di for no ɛna ɔmalam no ho ana ka no kore akora na ewu ɛna agye akora ne sa fa na ko bɔlega na me de me pa de se me sa ko bɔlega ho biem de me nkɔ ɛna ɔde akola no ma be ma no ɛne nurse fo no ogya ho na ofro car no no mba akumase ba na obebɔ mama ade akyi na obebɔ mama nurse Odifoc ya so ɔden me kuna ya piepia de akola na kwa ma akola na ko na me se me ka kyerɛ mo se akola ne ebewu agya me se obi ka ayira yom kwa kyekyere nipa na nwea ka so mo dede so fa nwea mra ewo ahaya yabe atwuma yabe haya ofa nwea memehwie ma no na wode anwea no kɔɔ nti ɔkɔɔ no site baabi ɔmo de ne wura yɛ no ɔkɔɔ no mo kyekyere driver ni mate bɔ hɔ no mo gye anwea kaa no puwa ne Cote d'Ivoire enta ade akyim driver no ba ɔmo tiatia mu ana enipa bi be sane wɔ mo ana to mba ɔmo nsa ho nyina no kyɛsɛ etwitwa agya hwana driver no ka kyerɛ so Odifoc ya te nka enti ne eduru enti ne yaba na me kyerɛ ne de ɔmo nkonkɔye agya ka no koduru Cote d'Ivoire so sa ba ya abo ho ba bi mbelo du amaye ɔmo achi ɔmo sesi ɔmo gumu sesi ye me say aye de onyame soma wa ekse odi be ye adwuma me pedi onyame asoma no enye de oye ne niema bi sei Odifoc to aso agya enti me hia him bo na agya ba family house de adanse a ekoso no agya mrantia him sabo ho bie mame sabo location me hia ahembo bo ano agya ba family house se utoni ayento obi sisiu obi ibu kwasia oba bi na eja wo waboa oba bi de na koduru ba bi wo ja wo obi eje oba na firi wonsem waboa ba ma bi ni na koduru ba bi afa ba ma no wonfa wonye hwe wo pese otu kwai wa ya country no wo kwani arifisu ena mo am wa country no so no enkrata asem eja America for no nyame afa me so ama enkrata wo mo se ka no nyagro na wo mo wa country America for no Europe for mo wa country mankasa enkrata asem ho aye den frɛ number no ena obi wo nso a wo krata re mi so yale de na to dem wo ntimi nya hwe eti wo so frɛ number no na abrochirefo na nyankopɔn fa yeso ma wo send wo pictures ama wo mo sole no
enya agro minim ba ko bi kura mema one na kasa mema ne wa kasa minim no woda ho oba to brum 10 gram fefe ne nine woda dem eja o krata asusu ma me bi frem free Canada ana me ka kire ne say yale na wo yale da ho no wo be so ndaye o so ndaye na be so no na wo hu se wo hu aboa kankabi na be so na ya hu no na aso ndaye no hu kankabi na emfa na agoro wo be sa ada wo be sa asole abejonso jonso be ka mo asole abejonso wo sole na abejonso a wo sa akoda be sa aso ndaye hu tefre ade be chi no wo be hu sa amoa ne mienu nyina wo hu sa amoa ne mienu nyina kumuo mu ukumu omu a muntwa gyanto omu nshi omu mo shi omu pe ade be chi ebedi na watwo beti de ebesi fie se nipa ne mienu wu so abesole anya sa wontimi sole se nipa ne mienu na sunsumu na ebesra wo no omu behwe yale ne ba bi aduro eti maame no me kan sa asa ne kire no ka kire ne kunu na ne kunu so wate ti maame ne so ndaye no o so ndaye ne ade achi ano papa na o sole so wo pie na muwa ne mienu egu kwana no hwa na ne kunu no kum wo mu ofre ne kunu no kunu wo mu ne kunu wan de no so osuro na ne kunu be kum wo mu no o twa gya to mo hye wo mu na watwe pepepe no te se maame ne nua ba ko tim ne maame nua ba ko tim wo mu ye ni nyina ko omukọ maame ne wo mu wuye no ne na watwe pepepe maame ne na asole no na se aboa bi an hawo a wini ni ase ne mo aboa be hawo de o se ne bon asem aja me se maame ne yale na wo ntimi nya hwe se wa sole a wa anu aduro bi ma wa sole oh aja eti se bibi ni wiase a ye da ya ntupunum ene ma ekoso wo sunsum mu no aja me hia hembobo na aja ba family house unim se maame bi wo ebo ho heya me bitumira na ma kiresie ebo ho heya ena maame no ene ne ba ko pe oba wo ne ba ne ye ba ko pe sei se maame na eye ne ba no maame na eye ne ba no pese ne ba no be wale ne ba no wo sunsum mebo ne maame no wone ne ba maame ne ba wo ana ne ba no bre wa abrabo ma na ya ne ba na wale o wale ya na wade enu guye wo wale 2 weeks na wale enu guye se maame na wale ne ba no wo sunsum maame na eye ne ba ne maame na eye ne ba no awade enso okobi ene wo sad ne nam eti eja wode na nantia ntia kura na ye ha ene on be pie manim okuma se menhia ahembobo ana kula no se na damfo bi na kire ne se wo mra me ho okuma se Odifoc samo ho ene obo ne maame na mane ene on be pie mu to mba ye o mtena se ana me ho so me moba yi eja na makwa nkire ne be kire akwa nkire no ne be kire bayifo no ene me ka kire ne se me ha de me moba yi na we na ye o me nka bi be akwa nkire na me kire wo no akwankyere na otimi ya akwankyere na betwe ba ifuo na ba amwo a wo hunu se the passport ana yedi niam agu akwam maame ni so ye Odifoc misira bo ameba na meba ide na wale na wono ankasa maame na ana kan te maame ko akoma to yem ana akola no me ka kire nse akwankyere mu nkonkoye maame na wo su no wo se de mekire bi o me afede maame ne se akwankyere de ontimi nye omuntimi nye ana akola nse maame we de se nya akwankyere bi a mi ankasa meye mi na me bre meye ana maame ne se da wo ma wo munye na wo se wo beye etu mu pie ya mo kona kola nsa na chi sa ba na wo se Odifoc mi maame wo nye wo ho na me so enye hwe wo maame wo ye eti ma akwankyere de me se kokoye na wo kwa ye na anaju efiri 8 ko wo be suro enti wo kwa ya pe wona fofo bi no mu ko jawo se de ya wo nsuro na ye ade na ye hwe de besie beye yi aboro so ena eja wo pen na fofo no mu ko ye wo so wo mu gina ho ya hwe se ade bi aba be si wo manim na tirinwi gufo mebere na shata ade tuntum na be si wo manim kan na ehia wo mu ana me so be ka kire se ade be ba be hunuhuna wo mu eti eba won fa akwankyere ne nkire no so ebe tira kwa akire wo de kire no so mprensa wo mu hu biem na ade akire be hunu de besie wo si be si wo sa no wo mu ya wo hye wo mu ana wo de ade ne kire no so na tini kwa kire wo sa ade kire no so tini kwa kire sa ade kire so 3 times ana ade na ayiraye wo mu hu biem ana wo yeye ana wo da wani no be dae maame no so ade ache wase ne maame bobo 5 no asole ti ade ache abo 5 6 7 8 abrewada 9 maame no sole na wose ade na de maame ada ache sa anti okwa akobo no purum okwa ye bo no purum maame no mie no opempono no obie pono no
wo so owura kwa na maame ne da ho wo say maame ada wo say sorry free mo ko free mo ko tu ya gum ho anadwe ya say ba ka kire me say ube bu say wo so wo twe ne maame ne ntoma na ja ne hu nyina gunsa ne hu nyina gunsa wo say maame ne say wo na wo ye na ade na basa eja ntina mpanimfo so obi benya wo a ne firifie me say eja afa de akuranse maame iti say me bere nyina wonim hu bi fe maame ne say me na me pa ocho na me ana na me ye na say ne no say ene say be ne de wo say de aduro ne de me nim say ebe yie enti wo de me hyere ofa me bo na eche me ena na wotwe eja maame ne ko me ba medical ka kire wo sade o kan ye no me say o ta ho pe no wo ye wo nanim fe wono ne bekwa abatu nse didi eso no oye wo akiri na senyame amwa ne wanya nipa bi te se Odifoc Samuel woni na musa firi se ye nam yi obi awani nso yemfa hunu hwe na obi wo ha onyankopon asa adom na ni fofora odi hu hyebrim na waboa ene nti no aba be pia santeman mu nem ne nse ne nyuma e de ne betra konkura aka nyina ye bra na ye be ne ye beba ebekọ na Odifoc wadaruma safa location ne mame na bra na ye be na ye wo kumase manhia ahemboboa no ba bia wo hwe ye firi biara e number na ye de tu dwa no 0245 479724 0245 479724 na 050 61 57 020 050 61 57 020 yo kumasi menhia ahemboboa no ba bia asantima wura opem so ba bia wo no traffic na flow na akwa ahemfie no traffic na se pe Ejaba family house abrosa kase mienu na to aso no Ejaba family house ne ho eti uduru ha odi ese wayira kura na number no antimi amfa kura traffic na se pe uduru obusa se me hwehwe Odifoc Samuel akura kura do weba na obeduru manim wo menhia ahembobo na Ejaba family house no ha ho na be hu se adifu juma no ye wo de yafre no ene ye wo de wo sua o problem o hawo ne amane na ade beba ne de won sa amfa nko se wo na wo ye wo hu se obi na ye wu se ne be de na ade beduru abesa ade esa wachi se un ene de ho no de kira ne se wa ma de ane ho so na se obebeduru manim de a bo hu se nyankopɔ be ye nyame ama me soma ye nakoa eti wa wo hwe ya woni abere no fa number no ewi a no afre ne ye di nkomo bi a abrochirefo no engratasem ene wo ha amane amunamu anu odin me ame ba America na nsem be hu de ekoso ti mu fa number no na mo frɛ ne ye nkyerɛ de mbeye a o ha ne amane no nyankopɔ be fa akwankyerɛ gya so eye afiri mo so me ye ko de chia obi a o hwe bia yo sama ka kire mo o se menhia Ejaba family house menhia anasa ahembobo ano uduru ho a o de also hwehwe Odifoc Samuel number no frɛ gina menhia na frɛ eye den a obeyi na pamfo amoma ba befa oduwa akone nkyɛn na de ha obia no onyankopɔn nam no so na wasiesie ama wo umpewe na apade yin ye wo de ya frɛ no ene ye wo de waye den wasua ene ye nkomodie ye de aba bisi ha me se tutumrika ne komenhia nyame pa ye besa ne na to aso na wotwe sene aha de obi susu akonya ye bekɔ ama obi aba medical aka TETE MMOFRA band susu eye adwuma se ope band e de aye se bi o party bi anase wedding bi na wo ye anase aye eda mansa kumu wo da mansa kumu de ye den ye be wi de ope band bi na wa ba bebo achichire busuan wura eno ane TETE MMOFRA band ye wo kumasi heya kwada so ohwimase kwada so opposite Tiwa hospital ho na Ajaku honum na yewo eti se wo hwehwe yen so a ye numbers anigu afidie na no frɛ ya onsa bekan na nkomo bi apese oni edi bia na oni edi edamu nyina mo ase medical aka se Alex Alex Edumensa me ba no
ene ye ne birthday Alex baby a wo bia papa Kofi Edumensa esi onyankopon wo nhira wo nto nkwanam woni wonuanom aka nyina baby omu bia no nyame wo nhira mu nyina yada mase na wo twese ne yebetoa